Awiase mobo papa ebusia mami bia re ho sem o de abedan of Ankoana je se emu orem papa ni nyina ne se eye na afefo eye adwuma enye sika eto aduane omope eto ntare omope han dan a omope etenemu no ebusia ono ko ade bibi ode ne nsa beka bia no na agiagu ni nyina ne se osusu se obi aware no ewo honhom mu na ebusia ma na bra ba ye basa bibi ode ne nsa besom bia na agiagu asemo ya kwakoya re ho sem a je se wokase nyina wonya ikranko wonsu ebusia areko yenkwa ni enkonkotie ensem bi ode etu dwaye ba ye beto ayen komotwetwe no eso omo susi so no omo adi o maame ade dodo prapra mu a no omo betra enti yemisa se omo so betra dodo prapra mu saa ko wom no omo man so betra dodo prapra mu saa ana se de e na wo se maame papa dae be pa dae a otaso dae a meso e ha me pa ye medana obi ne meda no ene ne dae a e ha me pa meka se no kra na gina so kese ama white no kra me ko a enko no sese ama me ntumi kra nso a eno ma ye dube me so no ma edube bra na miti na GST misisi ti me ntumi nso a no ma ye dube bre me yanka kra nkram nye skanzo kofa biscuit nso so a wakofa biscuit na so a wakofa unim se meton ewie bi a me de 100 cedis wo de 400 na akoton ya wo ton si 350 ko 40 na wo se de aka no eka na wo di kofi wo konso kwala wo nti de wo ton ye no eno na wo koyi bi di ama omo anwumre na didi anopa wa yi bi ama omo akọ school wa je omo bi awie omo bomba bedi ti wo be ye adwuma na be ye bosom be ye ni enu ko no na saa 500 series na wo de she adwuma na ase no na asan wo wonsem mami papa sabi mpreduasa empanisi wuni sika na ase akura afa menam meka say ekoton sesa wa no abon po wa habem ahaba no ne sesa wa nyina akura emme akura no na ukokum na ntwe na nsre esen gya so a akuro betimi atam akọwe ebi ofa kofi maame ohun eduru ba bia ya na de so bo bi ebo ahommo ne sa asom na enye wo mo 500 cedis na watimi di ato ade kura wo no ma mo adi bia adi abosome mienu no wa ya ade papa e wo se ebo aba so 500 cedis no a watimi akrokro no a no ma ayusu for 2 months no I was say ebo aba so ya ade ko 500 cedis no obi gina fa akwa din sesi a maame udwe tire ne sa dwe tire ne sa ena sa ne ma me my provision stopping ade bi wo ha peswa ne da so ampa ofa kofi enti wadwene yo se uyi ade na wea jesu oton ne ma be 10 ena ne mfa so atimi ate ade keto na yiwie no so bi be free bi no antwia wa wura store no eti se wo yes a provision store no ama utirimu anya den na be ya mede chiche ana umma bedi a obeboka ampa inu aba ofa kofi kafra wo eno ho de ma yefrim mempre manfa sha bonsamfo de o ma bre na de abonsamfo ma defend mo we de nyamoa nyamoa we de enkonta no ena ankoyi enyamoa enti eno de enyimfrim e ba cheyu enti se o pese o ka emam ne matiefo ne ahwefo te se fiso ba wiase ho ha dada ba che o de bi do praprem e ba che wan do prapra na ye ka ho asem bi okra insementim de mitim de o magum ti me ana me to cement na me de cementim ba ye plaster mu nye hwe ebi obi an hawo ni wura ne de o wa brochire nuafo no na ya na o mo ba ho mo mba seja o hwe ho ama no o mo no aprapra ho ma ye ho mo comment o mo ba o mo ni asem bia ka o be ne nam ho a na o mo ko nkane ho pa cho de bi esumu a pa cho ai tia no anije nya better di ofa kofi Fred maba obeba na nkwala no kra bia o mo akodi agro ofie bim na o mo adanti o ba na wakofa o mo abem o mo aduane no wadware o mo
ya bibia ni nti omo de da wa na omo ada so de tete o ma obi radio na ja wote ho a so ani kuma na so adum no na wada ti de tie no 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 edi wato aduane a wato no wiase adi pa ne ne board ne pa ese 10 cedi ana 15 efro de won to aduane mro sada ba chodan kwa nya krom na mekwa me nto aduane fi se kakra na ekitam no me de ya toto ayen su nti ne anwa mu bi kura na maye na me ne nkwala ni nyina adi Pato Juma Benai. Sia de na meton wanka ba me ka se me soa emudrun mitine misisi ninti. Biscuit na na me kofa ne kakra nkra na me de ne mju scan hia na masan akoso wanka ni bisa na masan yen kakra nkra na menye bia san be soa biscuit ni. Edium. O mano omuko school die. E pa chwa omuko school. Kwambe na afa so hwe omu. Go adwuma nye skanifi na eden na hwe omu. Ya me yen kakra nkra na nya na me nya bi nto omu ba omu school kon de ma ka se me ma anko binti. Me so me force kwan bia me force. Papa na sem na mkan no bi no me force na me de ahwe omu no omu so. Omu wie JHS kwa na mentumi anto omu so kra me mo omu asua adwuma. Ti no de ma afa mu de a metumi bia me ye de boa omu so omu so benya ba bia si. Omiru nyina won cha na baako. E ba cho omu miensa nyina awo menchen. Wa mpra ma be ma na mfo omu anko. E ba cho da bi. Wa ne wudi bia be di bi na de ahwe nkwala no. E ba cho ai. Na ba cho obusuafo we. E ba cho me ya fantini ti e ba dodo na wo Accra. Mama si na obusuafo na ba no. Dodo na wa Accra. Me pa cho. Na chese wa ha na otie no tia kwantu. Me pa cho ai. Sa har me ba ma me keto aba ko nso na onu so okumase am. Na ebi nso Techiman. Techiman no e okumase na bro Techiman. Me pa cho e bunu. Enti na mo mo so. Ena ma me so na me so me ba okumase. Ti ha na be hu me ma no mo we na okrum. Me pa cho he ya. Omo ya santifo. Aha, omo nso ye me kromfo. Fantifo. Me pa cho ai. We de ene se wa onkrofo na dia wo ani. Ko asantifo kan be dem wo mo pa because this time asantifo emema no omo hwe omo mayi pa. Omo hwe omo mayi. Mema no omo tikruma ya. Me pa cho ai. Ohu omo. Pani ni papa de me hu na che ba ketwa ne papa me fa be mfie mienu ko miensa ni. Ena hu no. Me ba cho ai. O manu. Last year o mo mu 200 cedis. The whole year. Me ba cho ai. Ebi okra ebi makura na afi we. I Randy calculate 200. Divide ma 365. So the whole year no 365 days. And na papa no mo 200 Ghana cedis. And divide me away. Near Debia Chema 365 no. Near here Debia Kohuma Bemano at the man and ma mienu meboa. Everyone yana for Bidumon yana for pa na sebe e de sabinkum presikako na enche betase abosia na betase pa na de adanisikako wiase ya se otu obi asemo a na ora ho tu obi asemo na ora ho papa se yenua be se 15 cedis obedi kura Lawson FM ene enkore be ya duane menkora nya biadi anwa mo na ehunu amane anwa nsu yese digester se edane starch o se nso se edane sugar o na chese pinti bia da omia sem no aya ka no ebi ne enua be eguso eyare ho sempa na oye bema na wawo ba na afini nyina
afini nyina wa ma ba 200 Ghana mamienu 200 Ghana cedis ya etim kola no omo agitum ede hoahwa wo ho so omo papa de omo susu anti omo nya hu hwe ndi omo hu na no omo frɛ no na da omo de omo nyum hwe a producer calculate the abreme debia sika papa no ede ma ne my point 54 na 54 pesos Lawson FM enu 60 pesos na just debia on manemano mienu 54 pesos the 54 pesos who divided by 2 a na just ne babia debia on manu say 27 pesos 27 pesos a day enuanom Mami odi emfa honam musem no to na fi nsem bra huhu mu kakra na odi we no machi abisu sesei wasem a wo ka no ya ma menya ntiase bi se wankasa no ye hunia oye wo anamon bay ena abusua no mutu afa bosomo a ewufi a mom pese obi abekom na mo asi ne kwa no ade ne ye mo agapade mosomo mpe obi a nkom evize mo de mo kwa asole meboa e ba chan ena akwa asole nso ahokyire wei o kwa asole ohokyire wo stella monye bosom no hwe mo hwe ene kom de wo mboa e ba chan ombe wa mo a ombe wa mo sa ombe wa mo sa ebra akotratra nkrofo nche ne kafra obi yire wo no da pen e ba chan David wan kasa na asheda ena odo homa obi na wote wa de ano obi na bese me pena meti ase ne yetna also pese nde o sreme o no se na nije me honti obeso on me tran so meti ase ma no sa hu anos manage ho bese no tran wa na ate ase ma no wa se wo ye kane One says, "Oh, Bobby, me no be unum ni ade ade a. I love you, no musano." Bacho Devi. Any way, simple dodo. That was all trying some kakra. Ade samra na opre ho apebi dada na hu se ebia wo okromu fantini nsunti. Ada bi de me ne sha ase kra de no ye anwani. Okay. Nti one no na wo baako. Aha on de me ne na anwo. One na anwo. E ba che hwan. Ne your friends are chu. No ye nkromoni nti no ye friend Zakari. Anwuna nkramu. E ba che hwan. Achu unua ba ma bi no obi akoda wo antua. Eti mesro oba na baha. Achu pesikatua ne ka. Na order bi dai enwunani bia ya enwunani sro unua na di ka ko bie mami alili nkua no so a owi mu a wawi mu adwane ye be da o ka ye be gi ne opi bia de ama no mami wo fa do ka sa asem no kire no da so ti ase bia o ka abosom na asem no ana o ka sa bosom wo mu fie no boson de nyo bia ne kan ya be ye nyini ye ne ye bete sa mpani sem na mre bi nso ma mesi so ka che se fa ni nua ba aku bi nti ene unyini kura wo hwa ablabo na wo fie ho mo no kura wo ye pana obi a che wa transfer ka se fie ha de wa ha edi yenyani sesi awa wo betumi wo mo wo ma amene papa nde bebre agina ma mo mama ase bebre ablabo no esesa onso a wuni obi a o so mu no o se pani ankonkon abafi a oni akoda na wa bo ade na oni nem ame ye wadom na e fama wana afama so ana oni mu sa so fu dani o se
ade a nani agye e wa baba wo ihunu se ono ankasa no wakyekye no hore omma saa ha no ha omu no emu na bamu pi after all dendi o nya sidie nyina ene papa sidie bi ho a yesre bo niema so o sra ba areho so bet nyame tiase enuanom yemfa ne se yenua bai a yete ha ene na twetwe nkomo yi ne ato no a ne okomui sabe ona ukomu ebisa enka behu ne sei ona saa hawo namui ukomu enka be ne dey say why wadwen say obesa ware bio be ma bia be so pa be pe no nyame ya madum na minya de obeboa ne de a menene betna na how ye wo so yi mema no nkasa sabe wo no da yare no bisa won nipa ba ko pe na o kan bi kire ne ba mo ma kan de obi ankan hwe bi om de ahye om ho se no ayese to paye to bo wa nkasa wa ni wawu no ya na edin eduru ba bi na akohye oba bi sa na okote sa ne ma no a ya na edun se ye mema no kafra ye ho kwai no a ene ma famu no ba ko pe o ehwa na nyankopon duru ba bi anu asi dwonso kwai no ama ho ba yinsu afamu aba na adu ebi nso aro ma dwonso afa aba na ma de ya nam ho kwai do so mo ba bi am dwonso fa nom ne ade ade a mi ko tirim bebre no bi abeka sa akoyejimi on 80 bibi saba o nchen a ebeche pa so nam se ekwa ne 1 way nti onu oba no koda ache kra 2-3 days wo se o dwonso ate ya wo bemem na nsankyere ni bi de di kakrakra amu se kafra wakote yare na mebisa wo baby akọ ya ye ma waduro no ohia nti ana ahokyere nti no wantimi anto aso no mo a na unyansesan bi se ese di ase ekọ kakra ana ono mo na yegina ne gina opani ba ko na mekọ no ho ma on de na aduro no de ma na wa akọ no a on de menum ye mi hu se nsesan ya baba aduro no eye yinu menye sika nkoje aduro ni bi na me manko ho bi nyame tiase o de ni aye yare no ye begina ho aboa ama haw ni nyina afri so ni etoso biu honhom sem no ena wo se ye pe kwan a ye de be fa so if the bia ya tra ha kan my ho krai nkrofo bi ahi me tu nkrofo nim se bosom bisima pampam bi she motoam sebe me ka me totwum se ekura abosom hye ho nenso ya nante saa o sane ese ene ene enyeji abosom so ya wusuo ne kwan fa so ye ne ebeto ye no ene ma saa ne bi wo mu o eti so betumi ayi ohu afiri mu a ya wonne ma bia wo se wo ye ansan na otumi ade wo ho enya saa sofo no betwitwa mu saa ese yem papa no ye gyanom aye bonne ye etua so kade a ye gyanu bi betumi akofa saa bosom sem no ne aba yefie se ya nya mamra mane amano a o koje amra da ho obi otimi ka se afi bia bedi nantwie afi bia medi kraman afi bia medi asmesi afi bia medi obenten na ye nananom do onsa ahase omote ase ne de ombe boa ya se minua be se wo bo nkompon akohwe achi a utim so mo di ka no bebredi yi papa sambre no nananom tamo achi ompremo bi mabusuan mu memo basa orno na ebom ho bai ba bia beko bia lak no mo mamo lak ni ade na bra moto wo mo twere ye no enna omo so atoma twere ennam se nea awosam ye ma omo nyama omo di ombeda moka saa kada ni bi ni se omo fa busuan mu ma bia wa wo mo na okoye adwuma na omo agi sika ni bi ombeje ombesa no abeda omo no da ka wo se omo na ma usika na so ho mfa mu nte saa ommom na beji usika ombeji lad be water be one abetua Lawson FM Dross be
entalie be empaboa be omo ko disco na omo asa be disco onti sika to onsam ne se ehye no befua onti ase ena obi betimi ahu dakro be po asem pa no promise obeboa obekoro no kra ba na wani mo ayese kaka no kra obi kra to make can was meboa me per 1000 bi ama na dia ya adwuma so if you mo kon se nipa no ne wa ya aka o frɛ no kra wo mfa ohun kra no wo doje o obi show ba nyina na ya basa Abdul Samed, thank you so very much. Nyamin Shao TikTok. Esa na ya netie. Ena enyame nwanwa se usisi eya ya. Na wachi eya ya. Enia etumi de ba no no. 6.3. Edu abi a okokotimi yiri tan. Se onante kakra bia na umu eya ya. Otenka pa umu ntimi yo ya na asoso waposo meboa. Ampa over Kofi. Many say me to me pusa de chenkra me to me nko ba bia me si han mu a me hu hwe o se metena fie be 3 days ansa. De na wo ka ho asem na ekọ wani emprempre no. O ma me de sa yare no wo no. O ma me ti ase na o nam yare ni bi pepepe. Kafro se dru ba bi na sa ha no wo so na wo akwada fa wase a sanyo operation de beye ai betwa akola no ayi no afa nche na efa wase a utiminya yare ni bi how mba pani se onu so nani sa ayeka enketo ani mienu nyina omu nyina wo ma omu so tumi poso omani a asemo amekan no ene down eye ye furumu ade ye de wo o maame onka no kora nkyere wo o maame de wo ena onso o de wo ma se ya mpere puma sibira ze edro na de be ma ono wo se o ma no so ye prepare bi ma wo mu anya sa dachi ebe ha wo bere mpanisi achia emu desna bebu bia enka chi Lawson FM nyame tiase otumi ade nyina yo na ade ya mede ne se ye ne ahiafo ekura de nyame bobo ho bai sikani beto aduro pepepepe hia ni pala koje ba ko awi mienu ana ho ato ni nyina se nyankopon je esikafo nsem ayaresa nom de abewe nya sa nke nyina ka ewu oyema fa Kofi kawakoma to ye mwate wasem no areho minim se ye onibie aboafo ena nyi ye nko anso ene ye adwumen ye ne aboafo bi omso wo ba bia omo ta ye chi eboa ye ene ye adwuma minim se onyankopon te ase o haw no erade be yiwa firi mwate that's so fa Kofi na okra de wo ye dipa o masa haw no mu abem subane wo mu no bia de wo mu Lawson FM how bia no betimi abu abem yes sir ko am hwa abusuan na efiri mo bi nchechire wo re ti wa o ma re ho ni nku ti anaja wa hye ho so na wo so wa chechire wo ma ne re sa to da mba pani ni bisam se eh ma da be ne be hide am se be ma e be yi wate na meti ase e bia e be free ha mo kre bia ye nko hai e bia e be si e dia akotenem enka echi wow na makasa achire wo jidi na no de jidi na no de she abrabo na nye easy o abrabo na nafo se nyame ye wadom na se wo ye bibi na se ye ye koso a na wo de aseda ama twedi ampon enye obia ne nya ne se ne wanye yi o se ye wo se wo de abrabo no sa ye basa e de amawa obi kra de kra sen wo de se ye wo se wo fie ewa obi de ewo wo de achi nti se wa mane ne se te sen eso ewa e bai tre se den kra na obi de esen wo de mom ye mfa ma mi de ye ncheche ye ho wre ni ye nya sombo na esori ayebo na wunnim nyankofo fem hwe ma mi asem ye oken so film of France just ebesi sa brei onti sikampo han danda bebi ote enya akonompo
nsonso bi atumi anya sika kwakọ han singing room ene ne mma egum enso nani ohun ne se wa mawiase ama mebobra nyankopon ne nandi ne yie so obi abrabo nam nso owa awerechekere owani da so se da chi bi ne beyi abusua mumye mfa obi ede enya futu mfa ma ye ho ne mfa ncheche ye ho wre ne enya gidie se da chi bi no yenso ne ayehwehwe ne yensa ebeka kama mi obetumi aka se opon ne awokum nyinaa mu no obeye de obekwa kotadro obepedro anom no ne man nyinaa omanom no mai de omawu na so abre bia no mofra ne ka nsema areho sema maame no echeche omo wre se eye den a ni da so ewo ho se omo bedi yie ewo abrabom yemfa we yemfa ntu ye hofo na no matter what ne ye kom yemfa ye ni entu twedi ampon so se ono ene tumi ade nyina ye no obeye ama na bro so abusua ha ena mede wo si yemfa futu we yemfa wra chechire nsem we yemfa ncheche ye wra ni yemfa mo ye bra na emigidi se ebeye yie ama ye aha ena mede wo si like video na share na subscribe for my media no na na akosi adepa aha so da so emergency Ghana TV da se na mesa so ene wa hye bim macro